Me pesa de no. O person no mta enya nadu. Anadu me ho shere te sense. What dale ni mama. Anadu ho shere no ya fafranto. Me ya potipe. Akonto. Me so nyina me mama e kase me di machi wade nti. Me ho shere awia da. Anadu da ji se awia. Awia de be shere gina. Na mani ba bia wura. Ji se hime. O pa di e chi awia bra. Konto. Me kan bibia se so china me ba. Wo china me ba mojasem. Me na wo ba se so si wo na se me ma fa wo no. Ni pa appreciate na po precia na mani agi. Ana me no dara ka se agis. Adu mi yamaso. Enya yem awala pa mi twam ho. Wonim se wo hu ni ho a enka wa me fo ba. Me ba na wo hu wo se minim se wo hu wo because me am timu se wo hu wo be ma tia wo hu ni wo de se mi hu be da. Mama for